Yɛkɔhaa dan wɔ Kononom. Wo ne hwan? Mepakyɛw, me na mekɔhaa ban, me ne me nua ketewa na ɛwɔ hɔ. Ɛna yɛte dan no mu. Nti yɛte dan no mu na nsuo no yɛɛ dɛ, ɛtɔeɛ na nsuo no baa dɛm wɔ first one. Ɛna yɛka kyerɛɛ maame no Na wo sɛ. ankasa wo woanyini? Wowɔ mfie sɛn? Mepakyɛw, 25. Ei! Sɛɛ nyina pɔɔ bɔn. Asere wa de sɛɛ la, opro di, woyuo di yoo na. Aserewa de Stella, Uyo de Yona, Kokɔ de Comfort, Pɔleyɛ de Paulina, Odenie de Denidi, Kusie de Nkansa, Opro de Polo, Akyekyedeɛ de Chaman. Abrampa de Abrampa. Yɛbɔ ɔdwom nsa. Akyekyedeɛ de Chairman, Kɔtɔ de Kunto. Ei! Yɛabrɛ pɛn o. Yɛakɔ sukuu no a ɛsɛ yɛkyerɛ yɛ ade papa no ɛ. Nkurɔfoɔ te nkran kɔmputa so no yɛde wei ne yɛde maakye. Asere wa de sɛ la oyo di yo na kokɔ de kɔmfɔ. Ye fili na mkɔ ha da na ɛyɛ dɛ. Mampa kyerɛ ɛna yɛkɔ ne yɛte dan no mu. Nti yɛte dan no mu nsuo tɔɔ first one no baa hɔ. Ɛna yɛka kyerɛɛ maame no sɛ yɛntumi ne no nyɛ dɛn ɛntena biom. Ne yɛnyɛ 2 months. Nti yɛntumi ne no nyɛ dɛn ɛntena biom na ɔpa yɛ akyɛw Na ɔka ɔgyee kyerɛ mo sɛ sɛn? mepakyɛw ɔka sɛ 28 million 2 years. Ɛna yɛmaa no 24 million. Nti na aka 4 million. Na berɛ a mokɔtena fie hɔ, mokɔɛ moanhu sɛ hɔ no nsuo ba hɔ? Mampakyɛw Mokɔɔ o. pɛberɛ? Yɛkɔɔ pɛbrɛ nna madam bi ne ne hyɛ fɛn so hɔ nna yɛbisa madam no sɛ yɛate sɛ yɛse nsuo tɔ a ɛba fie na madam no ka kyerɛ no sɛ nsuo tɔ a ɛmma fie nwura fie hɔ nso ɛtwa mu wɔ anim hɔ nti Nti sɛ nwura hɔ. yɛbɛgye deɛ a yɛngye no nwura hɔ na ɔno koraa ɔte hɔ no koraa na ɛsɛ ka wɔntumi nyɛ dɛ ɛntena na yɛbisa nnipa tere nti deɛ ɔmo kaeɛ no na mampakye yɛyɛ dɛ yɛgye diiɛ Mogyeeɛ? na yɛte dan no mu nti Ɛkɔ mu first one no ɛna yɛka kyerɛ no sɛ yɛntumi ne no bi na ɔka kyerɛ no sɛ ɔsɛe no na wei kora no wahu ade koro nti a ɛbaa fie hɔ nti saa tɔɔ deɛ ɛtɔ so second one no ne yɛ wɔ maame ɔmo maame ka sɛ mɛsa ne ɔyare ɛne yɛkɔɔ nti yɛkɔɔ hɔ ne nsuo no ɛbaa dan mu hɔ bɛyɛ 3 days ne yɛnim sɛ nsuo ɛwɔ dan mu hɔ ɛna obi frɛ ka kyerɛ no sɛ nsu kɛseɛ na ɛtɔɔyɛ ɛwɔ kono nom no aba dan mu hɔ. Ɛne anadwo no a bɛyɛ 7 yɛfaa car na yɛkɔ mampakye yɛkɔɛ na ɛyɛ nokorɛ yɛbue pono no a ɛntumi mbue carpet Ayo. no nyinaa abobɔ Afɔ. abobɔ abɛgu ɛpono no akyi mattress no a rɔba hyɛ ho mattress no nyinaa nso atwe aba pono no akyi ama yɛn nneɛma nyinaa yɛ dɛ asɛe. Ɛne yɛfrɛ ɔka kyerɛ yɛfrɛ ɔka kyerɛ sɛ gye sɛ wofrɛ wo kunu nti ɛwo hyɛ me 3 days na me saa frɛ na me sɛ ma mepaakyɛw wo ka sɛ wo de. Aha, video ni ni. Mepaakyɛw. Pakyɛw adɔfo a mowɔ Facebook. Wo dan mu ni. Mepaakyɛw ane. Na ada yi, mokɔ ntwoma. Nsuo na atwe atɛkyɛ abɛgu daa no mu no. Ma mpaakyɛw ane ɛda no yɛ paint yɛ nso mu yɛ paint no yɛ white. Ei, na ɛde yɛ video na mo nso asɛm ate atɔ mu a asi mi asi tiri ase yi. Hwan na video yɛ? Firi, Mepaakyɛw me to nua mpaboa na egu baako hɔ yi. Ma mpaakyɛw ane. Ee, wowɔ ahodeɛ. Hwɛ, wo mpaboa nko ara nso nyɛ asɛm ketewa. Kɔdaa ketewa kɔ amantuo. Ah, nworɔba nso wowɔ bi. Ghana must go bag nyinaa nso woatoto bi a wokɔ ahemman mu a Abraham nso bɛgye woato ne kuku mu. Ei! Nti nsuo na taa dɛm wɔ saa. Ma mpaakyɛw ane. Na ɛdi 3 days Na kyerɛ sɛ no no. wei kura di 3 days ɛsɛ Ɛdi ebi three atwe. days ebi atwe. Na kyerɛ sɛ nka yɛade anadwo na ɔmo da wa diifo nka bɛyɛ hu o. Nka fa wɔ mu kɔ. Ma mpaakyɛw fan yɛ bɔ soro no nyinaa ɛmba plug no nyinaa ɛmba. Ebetumi keka okum. Ei! Nti na nka yɛ adeɛ sɛ ka yɛda dan mu hɔ deɛ a. Ka biribi bɛsi. Ka biribi bɛsi. Enti ɛdeɛn na asie ɔbaa fidi? Ma mpaakyɛw o, me nneɛma a mede kɔ wo nyinaa asɛe. Na mekɔɔ madam no hɔ na mese ma mpaakyɛw deɛ Mepaakyɛw ayɛ fie no wura no ɔte deɛ. fie hɔ bi? Mepaakyɛw ɛba saa na yɛse ɔtu kwan. Nsutɔbere no ɔtu kwan. Nti ɛba a ɛsi n'akyi nti wo a wobɛrente dan no deɛ na Nti ama ɛsei wopɛ nneɛma. sɛ nka ɔmfa wo sika ma wo anaa? Ma mpaakyɛw yɛne no kɛkaeɛ no ɔse ɔbɛte deɛ yɛatena mu no ayɛ dɛ afiri mu na meka kyerɛ no sɛ ma. Yoo, wo deɛ meɛnkɔ ahoma no so na yɛne Amaria nkɔkasa. Hello? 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 Hello, Ameria. Hello, me nua. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam, me nua papa bi. Yɛda ase paa, ɔbaa pa. Sɛ wagye me frɛ so. Yo. Ame ba kɔlaa bi te m'anim, Felicity, Mafia, wɔnyem kolaa. Mafia. Ae. Wɔse wabɛha wo dan na ɛmi sɛ nsuo nso ɛne wɔn redi asie. Videos a wɔde baeɛ no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ kolaa. Wɔn da dan mu wɔ anka papa mma. Na ɔse wo se sika no a wode bɛma wɔn no wobɛte bi afiri so. Na ɛno nso mmerɛ mu no ɛmi sɛ ɛyɛ saa na ate akɔtom sɛ wei nyɛ ɔno na ɛretu. Situation no na ɛretu no afiri fie hɔ nti. Agyerɛ wo de ma no na wo kyerɛ mu sɛ wadaworo ma Maria fɛɛfɛ me dɔfo. Oh, me deɛ, me deɛ, me deɛ, Esa. Yɛtie o. Me deɛ, bɔne nim nsuo no. Mhm. Ɛnya me me pɛ na ɛbaa ha. Mm. Ɛda no kora nsuo no antɔ hɔ o. Ampa ha ɛfiri baabi ɛtɔɔ baabi na ɛsi ɛbɛfaeɛ. Wahu? Ɛnti me koraa na menni hɔ. Ɛna nkwadaa yi frɛ me ka kyerɛɛ me. Ɛna me mebisa mo sɛ ɔmo afrɛ wɔn na se aane. Nti ɔmo frɛ wo no 4 days ansa na woba. Ansa na woba abɛduru fie. Na amɛreɛ nsuo ɛdan koraa nsuo agyina mu 4 days ayɛ bi ɛte sɛ deɛ ɛneɛ na ɛhu o. Ɛna me sɛ oh mafia na aba na nsuo yi ɛɛ na yɛafrɛ wo na 4 days ansa na meba abɛdie fie. Wahu yɛn nyinaa yɛde sɛ yi ɛnyɛ me pɛ ɛna maa ne wura nti wɔsɛ nka woba ntɛm na bɛyɛ dɛn wobɛyi nneɛma no na nka deɛ ɛnsɛ yɛ no na nka yɛhu 4 days ansa na yɛba. Nti me so me me ne ne ntwe mewɔ hɔ a na afrɛ me sɛ ma wofrɛ me sɛ ma ɛɛ nsuo no nti mentumi ntena ɛdan no mu bio na me so yoo mate mewɔ akwantuo nti kakra bi a na wafrɛ me sɛ ɛɛ me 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 sika na me so mafia nya abotire adeɛ yi dan yi wontumi mu wofra me safoa maa me wosɛ sɛ me sika. Na wɔanye sika nkɔpɛ bi a bɛyɛ dɛn na wɔde safoa ama Amaria? Nti sɛ wotu firi obi dan mu a, me deɛ menim no no, me menim deɛ, sɛ ma me mefiri bi soɔ deɛ a, ɛɛ menim sɛ wotu firi obi dan mu a, wode ne safoa yɛ dɛn? Ɛma no ma wohu sɛ, ma nipa no hu sɛ woatu afiri Na dan deɛ mu. bɛn na ɔde kɔ ha dan na Amaria sɛ agyerɛ wode ne sika ma no? Wɔnyem. Sɛ no so wɔn koraa wɔn wɔka wei no, wɔn koraa wɔn ti ha bio. Wɔn han maa ne nua, ne nua ne na na eti. Wɔn koraa deɛ ɔpepaw mu tena mu saa. Ɛna wɔn nso de plasta yɛ dɛ esi ne ti sɛ yɛn Amaria, mfimfini. Amaria, mepaakyɛw. Sɛ ne nua na na ɛte mu o, sɛ ɔno na na ɛte mu o. Video yi na ɛda TV so a yɛn nyinaa yɛrehwɛ yi. Wɔn nneɛma a ɛwɔ dan mu hɔ nyinaa asɛe. Enti ne tenten ne ne tiatia mu no, ɔntumi ntena hɔ. Fa ne sika ma no na asomdwoe mmra. Wadaworoma. Mate. Ti da bɛyi. Mate. Me ne me nkyɛn na sika no deɛ menya no anim anim ya because sika no ɛni hɔ. Na da bɛn na abɛnya ma no mepaakyɛw sɛ bia mɛli akɔla abaayewa nte saa a ɔkɔwo a ne ho nneɛma nyinaa asɛe no wobɛyɛ dɛn na watotɔ yɛpaakyɛw. Amalia susu ampa ara sɛ nti wo ba ne akɔla ketewa yi 25 years wanyem. Oh. Sister. Yɛtie o. Sister. Sister. Amelia yɛ kasa yɛtie. Ah, mesrɛ mo nya abotrɛ ma me mɛsɛ me sika na ma wae. Da bɛyi. Ya wɔn sɛ wɔn ma me bosome 2 brɛ ma me. Bosome 2 deɛ Amelia yɛnyɛ o. Yɛnyɛ because adeɛ wɔ yi sɛ rent control foɔ bɛhwɛ nnɛ yi a wode akora ne sika bɛma no. Situation dan yɛ nsuo sei deɛ wɔbɛwu koraa. Ɛna woyɛ aware sɛ nsuo tɔ a ɛba hɔ ɛna wode maa no. Enti nokorɛ bi anna adi mfitiaseɛ. Nti Amelia yɛsrɛ wo pɛ besia na fa akora no sika ma no ansa na yɛde mmara adi w'akyi. Mate. Nti woate ne sɛ sɛn? Sika no mede bɛma no na menni bi da hɔ seesei a. Enti da bɛn woate ne sɛ sɛn te? Ah, ɛna me se me ɛna ɔma me bosome, mɛpɛ bosome ama me. Bosome deɛ yɛbɛtumi de ama wo, but agye sɛ yɛnya wo ne yɛne wo kɔbɔ krataa. Da bɛn? Wo se? Agye sɛ yɛnya wo ne yɛne wo kɔbɔ krataa, adanseɛ nti. Ah, yoo, mate. Gyina so na producer no. Me, mate, me ne ne nte bɔne. Yoo, bɔne deɛ wo ne ne nte ba, situation no de bɔne aba. Etu deɛ gyina so. Gyina so na producer no nkasa na ma yɛ date ne time na mo kɔbɔ krataa bra mpa fa ma BJ. Amalija Amalija wate akoto mu. Asɛm na wo ɛdan no wo na akɔ han na wo nua ɔse nyɛ wo na abɛ han dan. Ma mpakyɛw o, me wɔ ayamfere esua adwuma na Sua me adwuma maame nyinaa nso wo nna. ɛte dodom prapra Ei. ɛna efiewura no ka kyerɛ no sɛ ɔɔgye ne dan nti na aka me nua ketewa no a ɔno nso sua adwuma no na onya baabi nfa ne ti nto. Ɛna me maame frɛɛ me sɛ sɛ mewɔ sika kakra wɔ hɔ a, nti me maame ka kyerɛɛ me sɛ membra Kumasi na mmɛtoa adwuma no so na meka kyerɛɛ no sɛ yoo. Nti yɛbae bɛgyee dan no. Ayamfore ne wɔ fa he? Mepaakyɛw, ɛwɔ Dankyirabo ase side hɔ, ɛhɔ na mewɔ. Ɛhɔ na ne wo kun wɔ? Mepaakyɛw, daabi, ɔno deɛ ɔwɔ Kronom ha yi ara. Nti wɔn fɔɔ so ma me sesa me nneɛma nyinaa yɛ dɛn ɛbaeɛ. Eh eh Mafia. Ma. Wo kun no a ɔno no nso ahwɛ wo a w'anim a wanyem woɔ no ɔyɛ deɛ adwuma? Mepa kyɛw ɔwɔ magazine. Ah na kyerɛ sɛ wo kun nso kyɛ aman gya wɔ ne ho mu a ɛna wo nso so wopam adeɛ anaa wotu wokyi bu fruit? Mpakyɛ ti bɔ. Wobɔ tiri? Mpakyɛ. Deɛ ɛhe bi na yɛ a wobɔ? Mpakyɛ ne nyinaa bi. Alata anaa kowuro anaa deɛ ɛhe a? Ma mpakyɛ ne nyinaa Ah bi. deɛ egu me tiri so akɔnɔ akɔnɔ yɛ asan abɔ ama me wobɛtumi abɔ ama me? Ma mpakyɛ ne nyinaa bi ɛyɛ wig Na wei yɛse biara. yɛfrɛ no sɛ deɛ egu me tiri so yi yɛse yɛfrɛ no deɛ? Mepakyɛ rasta. Ɛyoo ei Mafia Ma. Ɛyɛ wai wo deɛ Mpakyɛ. ne yɛ Onyame bɛboa wo daakye ankwama a yɛbɛhyia no ɔbɛma agyinabea papa ma. Ɛna wo maame kaa sɛ bra Kumase na agya wo baayɛ. Mampakyɛ na me baayɛ nti me baayɛ na me kɔ pɛɛ adwuma no bi na sika no wɔɔgye me no na ɛnyɛ dɛn na ɛnso na me yɛ m'adwene sɛ mɛsan akɔ m'akyi akɔ tontɔn nneɛma kakra ɛde abɛsɔ sika no so ɛna me san kɔɛ nti me kɔɔ hɔ na me maame frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔyare Nti ɛnyɛ de yɛmbra. Na me nua no a ɔwɔ Kronom no bae na me so mebae. Ntsi edii bɛyɛ three days no na boy bi frɛɛ ka kyerɛɛ sɛ nsuo atɔ Kronom bɛyɛ three days na yɛwɔ yi. Na yɛse yɛwɔ me maame hɔ na ɔse na three days ni nsuo taa dan mu hɔ nti sɛ moammba ha a mo nneɛma nyinaa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛsɛe. Bɛyɛ seven, anadwo seven ɛna yɛfiri Bekyem baa Kronom. Yɛbaeɛ yɛfaa nnipa bɛyɛ four. Me ne me nua no ka ho six ɛna yɛtumi abue pono ayi fam ɛda hɔ fam no yɛtɔe koraa new four months ɛho rɔba nyinaa ɛno na na. Ah no ho rɔba na na egu nsuo no mu. Na egu nsuo no ne nyinaa adwa ma fam no nyinaa asɛ apia abɛtɔ pono no akyi nti ne yɛntumi mmue nti nnipa mmarima mmiɛnsa ɛna ebue pono no yɛ dɛn. Fam asan no nom nsuo saa na emu ayɛ du. Fam no nyinaa sɛ wohwɛ fam no a bɛka sɛ bɛyɛ three years anaasɛ four years fam na ayɛ sa. Mekɛka maame no se a gyesɛ me onim sɛ meba abɛgye sika no gyesɛ onim sɛ mede polisifoɔ na ɛba aba aba abɛgye me sika nti sɛ me me nsa bɛka sika no deɛ gyesɛ metetɛ no ɔde dan no maa han na meka kyerɛ no sɛ ma mpakyɛ Wo mentumi tetɛ no na ɔde ei wɔboa ɛna meka kyerɛ Amelia no sɛ ma wɔboa mepakyɛ koraa mentumi nyɛ wɔdi dɛn tetɛ agorɔ. Seesei metaa m'aso nwi month koraa na endu nti deɛ asɛe no ɔmma ɔmfa sika no balance no aka no mfa ma me na mentotɔ hospital nneɛma meka ɔse ɔnni bi ɛna ma mpakyɛw ma mede bɛdaa mo. Na wo ba ɔtɔ so sɛn ni? Mpakyɛw mienu. Aah Afia. Ma. Ayoo. Ayoo. Panin no adi sɛn? Mpakyɛw 8 years. Ah, wo ti 8 firi 25 mu ɛbɛka sɛn? Wo wɔ no na wɔ sɛn? Mepakyɛ 14 years. Six years na bi so. Afia. Ma. Due wate. Ei, sɛ woyɛ ante. Ante kɛsen. Nana aberewa waba pɛsie ɛnwo gu so. Nana aberewa waba pɛsie medi bi ɛnwo so so ɛnwo so so. Ei. Maame na ɛte hɔ no. Aduru hwɛ maame. Nana Afia. Ma. Awo. Woyɛ awo awo fia. 8 years akora aba. Woba panin no ɔwɔ sɛn? 8 years. Ɔwɔ ɔyɛ ɔbaa na bɛrima? Meba hyɛ ɔbaa. Ɛyɛ wate abortion na ɛnyɛ abaa abaayewa 8 deɛ sɛ ɔno mpo ayɛ pɛ. Mpakyɛ. Tí ɔwɔ- Kaaka ɔno ɔne meyɛ. Hyɛ tí ɔwɔ maame hɔ. Meba hyɛ. Ɛmo na wei nso ma ne nyɛ ɔho adeɛ ate brɛ wo ho ase na wapɔn wo ho. Mpakyɛ, aka me one year. Nti wowie abɛsan akɔ bɔ asɔ so. Mpakyɛ ano. Na nka na wie prɛko mo aha mu yɛ mo dɛ ɛyɛ ni ne wa fim ele ele elelelele fa bɛwɔ mu o, fa bɛwɔ mu o, ma fi mu kɔ, ma fi mu kɔ yee me ba wasere afia ɔde bɛma wate. Mpakyɛ. Nyabotrɛ bɛtwe no na wɔde wade ama wo.